pamu konfo ye na bafo jew owo abofrem ne wo Atwima Mponuah mansi mu wasante mantamo wose aban no firi yese wo tu fomagudi ase fomagudi to ye namra kwanso ase Galamsey no aban ne guso a nanso kamia so bampotem ho no a eso pamu ne so no omanfo bi di mfidi akosi tutototo yi bia wonu metu fomagudi na sa aban na ntumi antu mo ase amfiri so no so a waye nso konfo de obefa honhom kwaso no no madi Nana bafo jebu eye konfo panyini ewo Abofrem ye wo Atwima Mponuah mensini ye wo asante mantam na wakire mu se sempanyinufo anhwe entu Galamsey ase emfi wonum krom honom de a ono ankasa be kanche ama honhom no ene wonum wo fakoti kwan so etufom agudie no adipa rei ni amane boni enkomotwetwe mu no ene wodi tu dwa se pamu ensutine no nko ane nsu a manfo ati krom honom etumi sebie wonum de bidi dwuma ewo fie esan so edibigu wonum efuru so na sesei enura wonum edigu nsuo nim san fom agudi a wotuo no ama nsuo no asɛ kora na kan se manhu ana motuo bia panyi bia moame amoma nya Galamsey no moye na mema nsuo pa mu dwan bidi coke ne besi be no so no mosini wo ye brani wotimi kire so wotimi kire dia na se obi di sabe nyati foforo chemicals bi ese nsuo no ewa abra esi Abofrem hanom mo ye petra bebre nkruma nyaadoa nsuo no mo di gusu na ahye so ebua oman ni nyina wo so mo di sansuo no o mo sepa mu kogu no bae no so pena no bae ni nyina ayeko enam chemicals a wo mo di friends unity yentimi so num bi manfo bi a wonom ete Abofrem ene amane boni etwetwe nkomo a sutini asese ase a wonya bi emfanye adwuma wo fie no wode ho nsem etudwa Galamsey fo no nsuo na ho sɛ no ade bi a ha ye papa lanso we hwɛ ha wa ba no bi te sɛ nsuo no bakosa na ahono onu menye ri dwale so ayɛ den enye super mu tro mu ha se nipa 100 a emu 80 ena num sansuo no ena afisi ye digu ye nya adoa emako ye nkruma ye bibia chi ye bibia di nsuo na ye afi ne be ekwa afini o Galamsey fo bi abehye esoro ha ma o ma sansuo no pito ema o digu ye niema so a na niema na hye